abusia for na oche asan ya ba betie bio ye beda twedi amponyankopo ase na dom na ma ye da so atinkom yakone nambo ni wiase nanso na dom nti ye da so tinkom nti se nya kwanya si ya na o se de yie ene nkamfo ye de man din kronkron no emra so se yesan ne wo eye adusua na otwe mu ye wadusua etoso enwotwe ohwe adusua na tifi asem na o se giant of faith Joshua and Caleb and as gidie mu akwabrane Joshua ne Caleb ye ba sisia Talibase wako kokai Joshua asembia na ya promise Kadesh bani hono bia wo ibuye ba Caleb amfa Joshua ni megikifom say yin se manyi chen wo me no wa because you bia me nim tunti Bible bia me making kan me se mia me nim ya okun ekoso Nyankopon ene obonsam ye de ben di akon enti no wo be paw se wo gina obonsam afa ana se wo gina Nyankopon afa Omande share abusiafo adofo no mo amohwen mo amuti nyinara ye mama kwaba na afen so ye de agiasonko nam ye ngaje kompa Yesu Kristo so edema munyinara ye besa adam ase sonko kwan so se da biara dan so modi mafidie de to London Ghana menda kwanfo Sabbath school na afi trust mu empensempense mo aboafo sonko ha mo bebo na de adisua mu empensempense mo ade abremo but answer no ma yenkutie enwom Enfri ya mofra yi home rasisia
yɛda mmɔfra yi ase enwumhwehwem a ɔmode adi adisua yi animu ede amayen ene na medimani behwe fie mu hase na fe mayi wo mo ba be boa me na yede adisua di abramo achem but answer no ma memfa asedan so emu odin pa emfa matre ebien Ghana TV na afen so Hope TV Ghana sajuma ko mienu yi afa TV adwuma de ato so de mo ya ne so mo bo nsempa ho dawuro nko a sabe ebinimo efa bon sama emfa nkwaje mre nipa no sajuma ko de nsama de nkwaje de dan kwa bebrɛw no dawuro nko a na omobo ehu sikasɛm no ya na tired kakra sansa am kwankwa na yi ebo omummiemi omumfidie mu sɛ wo hwɛ ne wutie na sɛ wo mo bia pa cho ubun se yemfoni na ni won number egu hɔ no fa na frɛ obi beje wo so kakra bia no fa to mu na namsaye so mo nyankopɔn so ahyiraw senden so ne de di kan a wo ne yeye sa edition na wo hwɛ wo YouTube nso obetumi subscribe to your channel no uwi ana de won sanso ania adoma no so de kyerɛ ne sɛ yensa wonsa kasa yen video we anase yesa video we a wonsa beka na onso wa wo so akwakoma obi mawie ne saade ende na mehwe efimu hase na fe mayi maboafo ya kyerem wiya ya hwe ya ndisia no mo media musonfo Bismarck Mensa ende mewo yenua Foster Twum ekaye ho a opening Foster ye mo akwaba medase pass de biara e to nsafre wa wo de odo ebo odomo eba me de edition ebre edition for Niko manimo a Sister Agnes Tete enso na eho no Stage ye mo akwaba medase se enen so o hase ya de edition ebre edition for na fe me ko manimo nso a Elder Hans na Samoa enso ene to Elder Hans ye mo akwaba medase minia medase se enen so to nsafro wa bana fe me ko eto no wa Unua Hayford Boachiano enso na eto no when Hayford ye mo akwaba Major so Mr. Besman. Great, me that say yeto nsafro no watimi aba. Ende na yebe kata yeni na mama Hans Elder Hans abompaye amaye. Adofo me mompaye. Yendimafo yenjefo ne yenyankopon. Yeda wase se wonam tumi kese so ede edikanfo ete se Joshua ne Caleb ne Moses. No mo di yenimu nyina etwaye na wudi wom achi. Na yesu omo ho ade adesua yesu afo omo ho yi ema no enye history keke mayen na mmom ye besua awie no na aye ense na ho kese bia yenso ye fade aboye brase wo mo gidie a wo mo didi wachiri no yenso di bedi wachi enya nkwaje se na omunya aye no yesere obekyerekere yase na yi doubt be free adwen mu na yente wo nsem asemfa mobra ewe na nsem ne wiase mu ewe Yesu din mu nti amen Amen. Good. Yadusua no okasem se eyede afin so no drum pempenso bi a wuyi hu firi mu a enyeye drum pemponso a ehu hia paase yibesua na afi yafa mu aba na so yede abobra na nsan ewiase mu Giant of Faith Joshua and Caleb gidie mu akwabrane Joshua ne Caleb no kwasem ne se yesia last week yehwe adusua na etoso enso na adusua no very powerful because sir adusua no mayehu say amidst danger and as a challenge or how okun na da Joshua nimu nyina ni no omo pause omo gina ye osom hyehyɛ ya na ɛwɔ sɛ omo ye ema nyankopɔn no omo ye omo anka sɛ danger wo yanim ya nyi abre kokontokwanti ya nsu da bi na wo se circumcision twete atwa na wo so twa ye twam fashion no omo celebrate ye na afi so Sabbath altar a ni nyina na gina ho ma osom so wo de bani pani so ananka entwasum because okon wo manim ada na wo jai na wa ba be ye sa nema we nyina but na ehunya afutu sembe na na wo ho ma ye yanso okon wo yanim ye wo challenges bre wo wiase wanhwe ye how ne amanihu ne mpenten kwa ye tue ebe ma nyankopɔn krampo wonya age ma no but adisane che say poso na konko todwani na osom asade wo se wo ye ma nyankopɔn no ye ma nyankopɔn na owie a challenges no behu ba bia befa sa na Israel for no omoye enne no ye toaso na fi ya hwe adusua bi ehu hia pa ye sanse yenim se abofra bia krampo eya osua niema eya ahwesede de wo ye na example no wo ya no nso ofie sa na sa week we no ye behwe akwabrani mienu bia ahwesode awodo omo ye eye tudie adusua de kese
edi ma yen enchirimba yi ne betumi asua free omu ene ne betumi edi nso ade aboye bra e wo sa nansan wiasim Joshua ene Caleb oma ya de mwaso bi e wo twosem mu a ene oma beye akwa gidi akwabra ni mienu a omo ho ababe se e wo se yensu yesua omo ade na de ne betumi asua for sa nipa mienu e wo Joshua egumai mu eno na maboafo yi e ba beboa na fe ye de eho adisua e de abramo yenka abosam no ye hwe no Hebrews chapter 13 verse 7 Hebrews chapter 13 verse 7 yeah inti radiasem monka mo panifo a aka Nyankopon asem akire mo monhwe won abrabo awie nsua won gidie amen. Great. And you know, I think say ye koye nim ne be hwe se ne nkabosem we e be boa yen ema yate addition ye sua yi ase. First of all, no ye ndi kan show faithfulness and as no credie. Numbers chapter 13 verse 6 no na fi yehura ka 30:32 ye be hwe hwan kra ne Caleb yi na ya hwe nasem kakra. Numbers chapter 13 verse 6 no we akan 30-32. All right. 6 ne say uda busia ko de yefuni ba Caleb. Amen 30-32. All right. Na Caleb jojo omano ema Mose na waka say mama yenkofro na yenkofa asase no na tumi de ebetumi won na marima one no ekoye no ka say entumi enkofro entia omano if say all dinsin yen na oma asase a akosra no atenka bone tre Israelfo no mu say asase a yefa mu kosra no eye asase a edi esotifo na nkrofo a ehunu won so no nyina ye abrane anko. Amen. Na huri kan Joshua chapter 14:6 no na fe any 14. Na Yuda for no ba Joshua nchen wo Gilgal. Na kesi ni yefuni ba Caleb katre no say wara wunim mene wo asama Awurade katre Onyankopon nipa Mose wo Kadesh Barnea. Amen. Na huri kan 14 no. Verse 14 so say 13-14 enunti na Hebron ye kesi ni yefuni ba Caleb ajapade de besi eneda yi efise odi Awurade Israel Nyankopon no achiwie. Amen. Wait, mameko Hayford so Caleb on wine hwenkin kansema ya kan yi e de be na obetimi aka afa no ho medo asemi Smart asembisa ne say Caleb on wine ena yade sua na tifia asem no o say gidie mu akwabra ne. Yes. Say ye behwe gidie mu akwabra ne de a Caleb wo obi a wi ni sinchan a enye yi. That's right. Fi say wo da gidie soronko ade a enne ye nipa ye gidifo ese ka say ye hwe ni gidie no na ye sua a betimi aboa yen e we nyamesom akwantu a ye tu animo. Enti say ye hwe say Caleb no ne hwan de a ni din Caleb no na se kire eye okraman. Na ye de toto ho na ye hwe tresem no mu nso de ase ye ka okraman ho asem a na kire say obi an aboa bi an ko didi fom bi a ye didi awie na asem propro wa no aye de ben na wa bese say de enti say ye krum he we de nkrama ye treat wo mu ye but sabre no so de na nke ye ka okraman ho asem de a na onsem fatakura. There is a higher probability say Caleb kura na onye Israel ni because abrebi a ye bo Caleb edin no ye ka say yefuni kisni ba Caleb but say Joshua ne kan dia ye be ka say yefuni ba Joshua sorry numba Joshua enti ye no me yeti ase say sa kisni ni na ye de be hwemu honom no Israel busuakuo bia ni honom a ye frɛ no kisni enti it could be say ebi kura na wo ye amamamu ni a waye de be wa be fra Israel emu na nso so mom yanhwe gidie soronko a woda na die abra kwansrafo no akono ma kosra Canaan asase no mde ho ama na bo eba no enipa edu ese oman no yekoye ne wom asase na yekama esene anufusuo ne wo so enuaba eyefe na nso no otete so no wososo wa oye anakasefo
sɛ yɛyɛ de ho tutu wɔn ho mpokura yɛ te sɛ mɛbɛ nkete ɔwɔ anim adesua me ɛte ase sɛ wɔn ɔkɔɛ no nyinaa Caleb ne panyin a no wɔ mu na ɔpanyin ɛsɔle gyinaeɛ ɛna ɔhyɛ wɔn mu nkunan sɛ tumi de yɛbɛtumi wɔn sɛ Nyankopɔn wɔyɛ afa nko a sɛ de yɛtie bia no bɛyɛ dɛbɛ yɛbɛtumi wɔn deɛ na kyerɛ yɛn ɛfa Caleb ho wɔyɛ panyin sɛ yɛyɛ asafo mpanyinfoɔ eduru bra a emu ɔden a dwumadie bɛn ɛna yɛdie wɔn sɛ amanebɔ a Caleb ɛbɛbɔ yɛ no nka Israelfoɔ kura pɛnɛsi nabɔ ɛwɔ hɔnom wɔne Joshua because o gyegye yɛn na adeɛ akɔsi yɛn nkowu nanso ɔkae sɛ yɛakwantuo no a yɛreba no sɛ nyame a waka yɛn ho na ɔde abɛduru tebea a yɛduru mu no obɛtumi ɛde yɛn akɔ na ɔde yɛn akɔbɔ hyɛ asase no so enti adesua de asɛm bi sɛ titiri bi ɛma yɛ sɛ mene mmienu sɛ eduru mmere mu ɔden na sɛ nipa nyinaa no asɛm a wɔn ka no yɛhu ne sɛ asɛm a wɔn ka no nyɛ no koraa yɛtumi egyina edi adanseɛ pa ɛma Nyankopɔn yɛno ne adeɛ yɛbɛtumi asua afiri Caleb ho sɛ bere nipa nyinaa ka nsɛm a asɛ ɛmfa kwan mu anaasɛ ɛni nyame asɛm ɛbɔ abira no ɛwɔ sɛ yɛtumi gyina na yɛko ɛma Nyankopɔn na adesua no bobɔ odin bi a ɛho hia paa mepɛ sɛ yɛnhyɛ ne nso aha se adesua no ka sɛ yɛhu edin bi yɛfrɛ no Samua, Safat, Iga, Pelti, Gadel, Gadi, Amel, Satu wɔse ebia sɛ edin ahodoɔ yi wateda ebi nso kra na wonte da wateda kra na enye komo wontante edin du ya mbobɔ ye no mu ka nipa du no mu kɔsra asase no ho die nti na yɛnte wɔ mudin yɛnte wɔ mudin simple because wɔ mudin ɛho ehia ma sɛ yɛbɛ kai nkɔmfa so pa bi amrɛ ye nanso Joshua ne Caleb de abre bia yɛbɔ wɔ mudin ɛkyerɛ sɛ yɛbɛtumi ahwɛ bibi na yɛsua afiri wɔ mu ho de yɛka nyinaa no 1 Corinthians 10:11 ɛka kyerɛ sɛ watwerɛ nyinaa sɛ futuo ama yɛ na wiase awie bra yɛ dɛbɛn ato yɛn enti yɛsua mo yɛmfa nyame asɛm ɛnyɛ adwuma na yɛnyina ma Nyankopɔn mpo ɛbra emu ɔden te sɛ Shadrach, Meshach na Abednego na Nyankopɔn bɛdi nkunim ama yɛ sɛ yɛdi no kora ma nyame a ɔno nso bɛdi no kora obɛdi nkunim ama yɛ amen yo minia Hayford edase em say baby a wode yen edro fire no very important just say me de kakra bi so ne okan no so say ohwe Caleb and Joshua as edin a ye ka afa wo ho ya ne nyina egina assemble akopɛ sɛ they did not allow peer influence omo amakwan amma peers because peers are among crowfo because yeyi mfefo no on the Moses eyi nipa 12 na kono there was a qualification for the 12 munyi nipa emrante a wo ho eden omonimu edu wo mo esuro nyame na omo enim ekon ho enoma in the qualification all the 12 people no nanka nenenka Joshua ne Caleb yeyi sana Moses Emma ye free all the 10 tribes no and I yedi omukoye but yakoba and then see the 12 no 10 of them ejina ho say ye de ewum se nyame de ya bedru ha de enso ye nyinini but nka hwe ni padodo na no den ene nsem anu wo mo ka anka nke say broni be ka say Joshua and Caleb should have been checking out esenka omu ebohu kura ka say esen de nipa mienu pay de yasem nko ba bia ti ne mede toto ho ne se ene wiase mu se wo hwe pa omo a omo eye bone etie nyame asem no omo ano eden esen yen kakra no a yegina so ka se onyame odaso wo ho Yesu Kristo wo beba na safo no eye kronkron ye nokore ne nsem o ne mra eye nokore no ya no no enhyeda enuru dwom papa se wo kohwe YouTube ya ye de we to so yi social media yi na ohwe views ene enoma na wo de compare sebio omo a omo ka se nyame ni ho na omo ka se tie Kristo som omo views ene comments ne normal you can see the difference omo anu to say the 10 people who came they were louder and they were intimidating but these two giants of faith omo conviction omo wo nyame mu no omo gina omo na so e kan se ni nyame ayeye no enti ebedi nkunim eno na ma ne okaye no yeda so ekai wo mudin edi besi ne no yo me da say yento aso na fe yenhwe give me this hill country and as a fasa before so kruyi emame Joshua chapter 14 verse 6 to 14 no
ya kan kakra but yensan timu biu na yenhwe ensem bi ekoso ewo ho no Joshua chapter 14 6 to 14 yenhwe de ensem ekoso ho Osi odi Hebron ma Caleb osi na Yuda fo ne ba Joshua nchen wo Gilgal na kesi ni yefuni ba Caleb katre ne se wara wunim me ne wo ho asem Awurade katre onyankopon nipa Mose wo Kadesh Barnea medi infishia aduanan na Awurade akwa Mose soma me free Kadesh Barnea se me nkostra asase no na me sane me de emu asem me bre no se de ewo makomamu na menuanum a one me furu koye no ma oman no akomatui na me de medi Awurade me nyankopon achi me wie na Mose ka entam dano arase asase a wonanti aso no beye woni woma ajapade da efise wadi Awurade me nyankopon achi awie na afei hwe Awurade ama matena asese de okan no efise bra Awurade kan asem yi kire Mose bra na Israel nam sreso no na afei hwe ene medi mfinhia de wotwe inum bedaso me wo ahoden enayi ara se de na meti da Mose soma me no se de ma hoden tie da no sa ara na etie ene ma okun ne edifre ni emuba na afei fa bepoyi a Awurade kan ho asem dano mame efise dano ara na oti se anafo ne nkro akese a watu ho afeso wo ho ebia Awurade bedi machi na matuon se de Awurade kan na Joshua shrano na wode Hebron ma yefuni ba Caleb se na japade verse 14 enunti na Hebron ye kesi ni yefuni ba Caleb ajapade di besi enede yi efise odi Awurade Israel nyankopon no achiwie amen amen excellent I like that particular pa well sa conversation na Caleb ne Joshua koye yenhwe edie ben na yehu no wa hase Caleb ase wa kokai Joshua asembia na ya promise no nti ne se fa sabe poso pro no so fa mame because ya can't order that Joshua so she nti no si so omo mienu ntam ne sa asem we etisen yeah ensem das Bismarck you say all about Caleb because senior he for a church mu additional me hu the background only Joshua ana yesuma won so omni bia bring a positive ba Abraham Moses na suma won ti Moses ana say omo timi akodi nkuni na Kadesh Barnea ho emse ho no obodin no boundary ho na Moses de ne poma ko kire ko bo ni bufu ye de boya ka se wani bi hu kina na se mo aben yes omo boda nti mo aben promised land no yes ho ana Israel for refuse se ombe tra akọ ho ani ade ho ana yesoma won so mo enko spy as a Kadesh Barnea hono bia bia ho hu ye pa na say very important ma Israel for ana Caleb otimi anya positive nya kukuduro nya gidie ani Joshua akọ omakọ wie akọ de positive result papa ntino we the 40 years oye energetic o hodin kese a otimi di bibia ana sese Mose wu ana wadi se oni fifo ni basena ni gidie akwanimu na chese ni gidie na wo no obi a wo Awurade mu gidie bia no enye weakness enye said your strength eti demum nyame hwe ogidie so ana ono di ti mpempeso no wodi no se na ni gidie akwanimu nti omunya fa asase no bi onya fa asase no bi dia bosha Mose ekai na o kai Joshua se sa enya fa asase dia ene bepo we so dia media ampa so gidie amana eden enya asase
eden na ekire yen so ye wo Kadesh Barnea e was asase so fancy your border boundary to promised land nyame esoma yen nyame aka yen say yen hwete na yenyi ye bone mfiri ye ho nyame ekire yen say enema ahuru bibire wo a enya kukuduro na yentu mfiri ye ho Joshua eka say menu fifo de ebeso nyame Paul aso ka say okupa no mako yidi mikan matu aka nkabotri ache say ni gidie anamanya sa enei yeso nyame esoma yen enye se Caleb ma enema bia compromise with anything wasache so enya kukuduro enya gidie na enya gidie a bocha sas no se de Caleb ensa kan ya no yeso ensa beka medase say what me ayene sa dia ma yentu aso na fe yenko yene afi yenhwe the power of example nhweso mu to me for Caleb there's an example bi won nhweso bi a wo ye ya mepese ye behwe na yakan eho asem kakra. First of all no Joshua chapter 15 16 to 19 Joshua chapter 15 yes 15 16 to 19 okay 16 to 19 na Caleb can say nia ebobo Kiriat Sifa na obefa no mede me ba Aksa bema no aware ena Caleb nua Kinas ba Otniel kofae na ode ne ba Aksa ema no aware na oba no ko Otniel nche Otniel nche no ohye Otniel se omisa neja Caleb ho asase bi na oba no efri na funum sifam na Caleb ka kire no se ede na ohwehwe na o ka kire no se mame akyede bi na anafo asase na ode amame nti mame masuo enso na omano etifi masuo ne anafo masuo yene Yuda ma abusuaku no ejapade senia won emusua ete amen Great. So share the background of this particular story. They see Judges chapter 3 7 to 11. So called Judges chapter 3 verse 7 to 11. 11. Na Israel for no eye nia eye Awurade ani so bone. Na won refree Awurade won Nyankopon. Akoso Baalim ne Asrenua. Ena Awurade ebufu detia Israel. Na oton won she Mesopotamia hene Kusan Risatim nsa. Na Israel forsum Kusan Risatim mfrishia nwotwe. Na Israel for no sufre Awurade. Na Awurade ma oyefu biso ema Israel for no ma oje won. Otne Caleb nua kuma Kenasba. Na Awurade honhom ba ne so. Na obu Israel ten na ofriadi tua tusa. Na Awurade de Mesopotamia hene Kusan Risatim share nsa. Anensa ye Kusan Risatim so den. Asase no so ejo mfrishia aduanan na Kenasba otune ewuye. Amen. Great. Yemfatra the hands yenhwe adusua wo say yenya efri ahase the power of example. Yenhwe the Calibai oni Otniel ntami. Medase say asana da bia meka no adusua no odru mfimfin say ya wontimi entu eno nko anyina nchen yesa wodi free ba bia ye free ba no ndi say yebetimi ehunu Caleb example ya ese step back kakra na one thing I can say senka ye fa example yebesua free Caleb ho a ene enka adusua ni nyina no nke ye nko ye nim kura because he is an exemplary man. First of all yenka say senior when you Hayford can first no the fact is say you did Kissenites e can din ho no kire say na originally no onye Israel ni and na onye Jew ni oye grafted people who beka Judah busia na ho a ye gi omutum but every time that detail no na e kire wo say gidie amapa okay say Yesu baaye no
or you see that example and say obano afonis ni bano or so Israel mu gidie bia ni Israel mu mpo a etise sa gidie we eti gidie na kita Caleb no example I see yesua another one and say upon all the 12 spies na ekoye no Caleb was the oldest and he was 40 years actually say omo aka ni Joshua na omo muko ni nyina they were younger and okoba ye no other thing no ye we say no senia ye kan ye no ebetumi asua bibia free say ne mpani nie no o ma nyame di nanim enti esua bibi say wo ye panin e wo fie wo abusua mu asafo mu e wo mantamu a you mpani nie no ma nyame direct to the right path enye say wo begina so aka say Caleb eson ko kan wo mo ho a nka asem no esay as panin no another big example ni say ye hunu so ye panin no ni esi ye hunu ni say emra Joshua ebeye the leader of the whole congregation chosen by God no Caleb amfa Joshua ni megiki fam saying say manyi chen wo me no wa because edru baby no he had become a peer of him onene ne kwa kwansra onene ne baaye onene ne yi wasan kro anyi chen no tinka okọ na nima ko bisa no ho ade no say nka me ne wa anka there is a kind of familiarity be on for respect Joshua a deserved man. That's right. But you can see how if you read the account between him and Joshua wabanenim as obia although in age no wanyi chen no and as although so on ye PS and then ne kwa kwansra although say Joshua all serve as a servant no ohun no anka wo obia wo ye boy edi Moses achide na me yi de at least Joshua kra Moses kra kan asase ne media eti no hey yeah me no be count where no be hey fam paddy or anything unim says or the mama and say with the mama and another thing we have to learn is the humility of Caleb leading by example but bakwa very classical answer kra na about we no so pan say Caleb request no and in fact the first time I read this one no na me feel say when who say boshe na aduru nti me kono makoje masase atena so but on the second thought and the lesson in the mind no ne o kire yan say wa nko say wo kopel land ne say wo kotena so o say na madi 40 years ena yesuma me ye nante another 40 years nti na akire say 80 years ye beduru boshe asase ya no ya tena 5 years nti madi 85 years within these 45 years me de ekoba ye no ma ho oden te say na me te say 40 years no pepepe yes it is saying I'm not going to request for say akokora Caleb 85 ma me baby e wo ye green na me ntena there be but mame anakifo ma ya omo ye giant yen kai say anakifo ma no omo descendant ba ko ene Goliath yes eti mame baby e ho edin at 85 omo ntimi emphasis no at this point you know mame baby e ho edin na me nsan kokko at age 85 yes how many of us can even do that because bosha ne dey show assassin baby obetia ye wo dia enka ma beduru ha ye beduru ha wie die ento kwa de enka fa me ho ben but Caleb's example is that he still believed the same God who led him 40 years 45 years back no say o de mamia medicine kunim now let me come to that Othniel there no or no at this point you know yankai say na fe no watena omotena asase no so enya ono na asase no eti Caleb nso ebe use the same strategy Moses and Joshua no the same strategy nti afedie Caleb is now going to give responsibility to people generation below him say monso ne obetimi akokon te se ne meme kokon fo asase no me de me ba action be ma no ena ni nua be ma eba your friend Othniel yes oje challenge no yes ena okoye nyame adom nso okudi nkunim eti odene ba no ema no ne kenkan no judges ho no chapter 3 no after odi nkunim ewo Debel no ena ohini bia na ono so Mesopotamia Israel for year born 8 years some years later ena Israel for year born Yakopon de omo share nensa ena obekufa Israel for de omo konkwaso for 8 miserable years ena omo san sufire Yakopon ena the same Othniel esan sorry ena okokon eje omo ena obi san yen say
example ben na yen pass it on to our next generation adofo eduru ba bia on okon a ye gina akon no eya na ye pese ye shield ye ma no away from that. That's right. But yen kase yen put omo into unnecessary fight there be nyesa na ye ka. But baby nyame ma ye no kwafo ekon ye in our lives no esese ye yitimi ma ye ma no ye ma omo hunu say na onyankopon na semtie da bia meka me say unfortunately enkwara ye tete omo say no they are so what they toto aduaba ho a they are like perishable goods. They are not strong. Adentia yen yasema ye kan say oh ye de ene ye fa mu ne yen pese ye ba bia be fa mu da. But some of the fights I felt no ehye yen den to say Caleb. And nkeduru ho no nko no Caleb no betimi aka say otna mu de mu yen kwara me mpese mu be exposed to those war. Etinka na yen san ye den. But he put the challenge for them to believe in God. That's right. It's your challenges be bre or example, practical example. The fact is say and then kwara owie university na say onya adwuma 3 months across say my stress. Na dan asem foforo. But wo yen wie na yen pa boato awe na me print nanti free Accra New Town to Adabraka from company to company, bank to bank, get my application, name me cover letter eto. We print over 250 for over a year. Obi amfro, but yabemu always praising God say at least cry yen bibi to bibi die. But enemire mu say obi ewie school kra na say 1 month pe the application yem frɛ no a one guy nyame kra no na bomabu no ho. He passed a good thing. Ne medika to one say ono ane ba action no. She also knew her father. Na onim ne papa tumi yo. Enti ne ba no ane call ni kunu ho say ko ka kire me papa say o ma yem baby. But titimire mu no say oba te afunu mu so na say o dismantle afunu mu no in the presence of men na kire say our request. Yes. That's the meaning. Enti mra aksha etin afunu mu so a o dismantle you see famu apɛ na ne papa nim say you don't have to ask. E dey na wo hia. O say my yem baby e. Baby no de ma wo mo no. O kan tra say o de ma wo mo de but they had to go and fight for it. That's right. Adofo okun de yanimu aye kon. Great controversy enche na yesu ya okun di a eda ehya akun di nyina echi. Anything we are facing in the battlefield from the great controversy. That's right. And for that reason, I see a trust ye jinyame di e wo yakuma mu say senia Caleb ya o pass the baton of fight no war no to neba no to neba ene nase no sa na yen so ese yetimi e kire wo mo nkunimdie wo nyame mu ye ma ene ye youth ye young people to succeed us nti se ye ni ho a omo age nyame adi say our fathers, our uncles, our aunties fought. They believed in God, they succeeded. Yes, so you fight here, ebedi nkunim. Dan say, ye mo omunya hwe na fe bedu baby no na omugidi ewunyame mu nyina na afri ho. Okay. Me da say openi Hansen wan jibre acheche mu abi adwene mu. Nimsi atifo so mwanya bre atie ne cheche mu no se ne esi eko now. Ye hwe another important thing na e was addition say humble hero and as okatachi obrase ni no. Think say o ma checheche ansase ni nyina Joshua ye nyante se wonya bi. Ye hwe se ne chosa no so kan na die. Na yenhu baby ono so ne pen etie Joshua chapter 19 49 to 51 yenhwa asem eho right interior that's we asase no eche senia ahede no etie no Israel former no ba Joshua japade wo mu Erade num asem so na oma no kura obusaye no ene Timnat Serah a eda Ephraim meposo na ochechire kru not name yenum ene ejapade a osofo Eliasa ne numba Joshua ne Israelfo musiaku ejanom atitire no de ntonto echemu wo Silo Erade anim ehia ntomadan no ano na wo wie asase no mu eche amen Enti sister again show it seems so much and Joshua na fi obey last our genade. Okatachi o sambre no ho ase. Unusual. Very unusual. Enti omo de ni ma cha asase de amankofo nyina afi de onu ni de wen.
ono ye leader ko na ngo dika yibi on se ne mpanyimfo no ene o mapa na ye o dia o ka some point ni e catch from so catch Samuel se catch from say obeje mu ma obeye mu say enti ko no ye panyin de ko privilege pa se ko timi ya de pa but we say no wa ho brase na ni kro ni no se ne friend Tim Naf Sarah na Tim Naf no e say leftover and Sarah no so say what is Tim Naf ni say recount account and access sign and I said ni say leftover and I said ni yeja nti wa ho hwe dina na on the tutu say na Joshua hunta na chese na wa ho brase pa I said ni ye di aka bi ni de ma na ni say ye cha aduane na ni ma ni bi so pin no ba beji nti ni kro ni mpo chire say papa yi na wa ho brase pa enka obetimi aye ni opebian so bre ni ho ase so chemo mo nyina wie na fei na o manfo ni se be assign ono ni de how some yam yen panyini na mo assign na de ma but additional ka say na ni kru baby oji ye na ebensi no asomi dan no into which means na ta nani ekunyame asem ho no you be obrand was no brand was keke na nyame suro ewo ni mu enti baby na ni kro ni woni mpo na baby a asomi dan wo enti osi osa akwachichire nyesa na luxury bi kwa bo na se kro baby na ye papa na shada nyesa ebi mpo na ebubu ono ankasa na osai ekosi ye ni bibia enti Psalm 27 verse 4 say ade ba ko na mesre Ewrade eno na mehwehwe etri kwai se me na medie nyina metna Ewrade fie na mehwe Ewrade anim tie na madwuni mitimu na sori fie enti sa na Caleb ni subanity enti minu mi sorry Joshua sana na ni subanity enti minu mi ni den na betimi asua fi Joshua ban we mu ye ma ya somebody kakre bia na ya tena ni pa konso na ya si ya ni ya e bia nwum bia menim tunti Bible bia metimi kinka bi me se mi amenim ya hwe Joshua enipa we Mose obedi nechi ejuma kase oye so bre ne ho so bre ni ka se down to earth minu mienu ayamu embre ho se kakra se we juma mu penna ye bia team leader bi kwa na nkofo we ya se ti omo ane ba ne ba juma kana na yem hihye obi ho ba so kwa ba asime se oba be hu ni nti ompesa post kakra bia dia molenti ti mi ne masua ne se emfa hu ni se ne nyame ba ma me so bia se me bre me ho ase na me ma onyame asem se hu hia me na me tena na sorry fi yo me da se so I'm so person okasa just say nyame mo me hu ni se obi a nyame ewo mo no obro ho ase that's right because John the Baptist ebra no ase ma Yesu eso ebra no ase ma bra ho ne na ase afen so yeso no ese se de odi kaka no ebra ho ase pa ho ne tibia bia ewo nyame we mu a yese nyame ni emu ana ebe hu ene eboni bi ana yo that's it. Yeah, and by extension, ahombrase no you call back to Abraham. Ono a we eja ofa ne wofa ase Lot e kan ne ho. Omukoduru baabi no. O say enka ono Abraham no nka se wotwa bi na o ka se wofa ha. But ofa leftover no. Yeah. O say wo choose wo de na Lot ko choose Sodom. O hwe Moses a anka nka ye ne nka asase no obenya baabi e ho ye nice pa nka se ye Moses but ne nan kura ya mana nkoduro again ya ntise Moses ma no ene ne yire ne ma owo mo no mo koye no ya ntise o mu wuye but ya ntie land bi anso ye de ma wo mo it means he said that those selfless leaders no it's in Hebrews chapter 11 or ka the giants of faith obobo nkrofo nyina din ya ne oka mainly pa na say they did not grumble for things on earth. Ade ba ko a na ehu hia pa no on say ye ku ye hu ye tu nduro ye campaign for political wan ahemsem ne galamse ya ese ye nsu nyina ye se ye benya ye ho selfishness on fa ho say obetiti obi konso ebu ni kon mu akofa ne eda ho no e de aye ne ho bi kum obi di akoye ni nyina ye say selfishness me but say wo hwe leaders here come mo say me Caleb, Joshua and the people you hu omu nyina no a one word comes through selflessness
humility and brassier self denial ade a onim say or say a Hebrews or say na omo hwe ne eda omo anim say no omo hwehwe kuro bia bo shepa eba Yankopon and I Tina Peter beto so in chapter 3 2 Peter 3 and say if you could be at the kitchen for and in the year 4 and in the name and yet as I see so dear it's mostly no your selfishness in account because sa and the no ewe yafa say yeah dear say me Joshua na ankamement na ho e mamo me yi nsase no na mu wi amama me left over but actually the kind of leader he was and na me to asini say the ultimate one is Jesus Christ no see otoni humpan wa nani monyam no wa fa anya sure bas asisi be bread no was even to the cross no ebe wu ma me no me no enti e betimi de ho to say go for no more pitfalls kakra but Jesus Christ no ne de na all right, okay. Mamenko Hefo. So I think that is the very point that I was going to talk about Jesus Christ on the ultimate sign and a life no a boy my timiate sa as nsemiase. Yo, Mr. Westmark. Question ya will be say Hebrew form manity edumi no nchichemu baako ekopem mienu no. Was in a senti esanse wo adansefo mununkum a ete se atwa yen ho ahie moma yen to adeso bia ne boase na ne mfa boase to entu apere a eda yenim no mumrika na yen hwe gidie mu dikanfo ene ne wiefo Yesu Kristo a ohwe anigi a eda ananim nanso oto ne ho mpan na obefa akwatebea eto ne ho so wa mu nani wo na ene wati Onyankopon ahenwa no enifa enti de ya kan nyina ya hwe Joshua ya hwe Caleb yehu gidie a Caleb eda anadie yehu gidie a Joshua eda anadie yehu akokoduro su a woda anadie nyina mu no ya san beti ase se ahombrase enso so Joshua eda ben eda bia di enti enso ye agidifo e no se de medika kan ya quote 1 Corinthians chapter 10 no ensemu ya kan nyina na ya de ya twira to ho se nya hwe so de ma me no mienu na yenso so ye nya de ben ye ni akire enti se ye hwe wan ahombrase yi na ne yesua won ho ade a yenso wo se ye de ben ye bre yen ho asebie na AG White e kan se ye hwe Yesu a ebema yehunu senia Onyankopon sitie eyi se yehwe Yesu a ebema yetumi enya ensakraye ewo ya brabomu na yehwe Yesu a Yesu ban be yedebe ebesesa yehwe Yesu a ibenya ahoden na yebenya Onyankopon no mu Nyankopon nimdie no yebenya emu bebai ame ate ase enti no I think say bia wo ye mmenda kwanhwani asori bia wokọ a wutie yen na se wasum nyame ache ba still na ase mfonso bia wo ho no saa na woda sote wontumi nsakira wadwen da bia wani denden de obi nka wo mfa ne ho nko menkyere se obi kan obi fom wo na se bia mfamra kwan so agya man fa ne ho ni ba bi wo ade ketua bi nka betumi agya man ache enso obesoso ama edwo how bebraba wontumi nyama bia na wonhwe Yesu yi because Yesu ayedi na chi ayesom no obre ne ho ase enti enso so ye betumi abre yen ho ase bi Romans chapter 12 verse 1 and 2 no yes honso so e kan asem de bi pa kire yenim ase wo be ya kan mame enti anuanom meja Nyankopon mo bronho sumitumofu se momfa mo nipadua ensi ho se afode ati ase ye kronkron na eso Onyankopon eni eno ne munya mesum adwene wo mu verse 2 no na munya mo hu se wiase yi na yemo momfa adwene mu fufuru ye nsakira mo hu na mo nso de Onyankopon pe eye na eso eni na eye pe na ashwe no ashwe na eye pe no ashwe amen good me dance papa enti de na me pese me kan e wo ha se eye se de edikan wase adwene ewo Yesu mu no yema ye no entina ye mu bi wase ma ye ho te se wiase yes yentumi emmo ye mbra na ye follow the ewiase edi akire ewo ma ewiase ne yetemu bi nanso ewase ye very careful o ya de sunyam na twam bi na me ate ase okon ekoso Nyankopon ene obonsam ye de ben edi akon enti no
Obepa se wujina obonsam afa anaso wujina nyankopon afa emfimfi gina bia nya debe eni honom na ade ba akopa ehu hia wa hase a ewose ehwe ne yi wose munyame somo a adwen ewo mu enti me hwe sa kan se me bia na bisa senti nyam som ne bi wo ho adwen nim and that is true. Yes, you can be a 7-day Adventist for so many years. Kopim se bikura obewu na nso bia na onyame som na asom na adwen bia nim asole bia ko betimi asom nyame anso bia na adwen bia nim because say o sorry ba asole bia watale bia onya o de be sham obi ahu say won so wa ba bi sanity na nso nsema wo ba betie ne de wa adwen so onya de on fanya adwuma ya tufu bia na nso o say wo de wadru watra be careful wadru go ahead into the open na be de be obeye nyankopon wo hwe wudin ye ntiase say emre bi beba apere ne nyina to betwa ba bia wugina ye no eho atemu na ba de ben ubenya yente ase se emfimfi gina bia anya de ben eni ho nti yensere nyame na omma ye honhum ahode na nyupa pa wa sha ase we mu no omfa nkwa awie ye pa amen that's Hayford finally na afutu be na ade be ma fa Caleb ne Joshua akwabra ni mi se de odi be se adwen bi Kristo mu adwen bi ani wo Caleb and Joshua I kind and I was with rather good. So yeah, that's a point. With the rather and it not be behind Hanuntina at the age of 85 now. Still no strong. Yes. And uti Mama near a Dutch name for a dream more and the man is strong. Yeah. A dream more very was a dream more will be 10 years. Emane high. You will bomb Piaman, sir. Said there a GT for no. Said there Abraham and Lot. You see them Moses. Yes, so amen. Amen. But I say, I was for Adiciana, see her say, oh my boy, at pa Joshua, Caleb, Ahumbrasie, Aquabrane, AGD4, me pa na me London ha, and I me ko me brain and me disi kekofi. Na say, if you say a Japadi be about near becha. Na me koji leftover obepeneza ebi na Joshua no mayi wo na ngudi sika no ko na ede ye na fe ye se ye beche ajapade no wo na wo koji de mproproase ye no obepene enu na Joshua ye no de adwene ho na hwe de Joshua ye no se nka wa nka be ya enu na man den se ye bo mudin e wo trosem mu ye ye nyina na nsi yesia ade mum ye mfa ho brase ye mfa ho brase pa na onyankopon ebeboa yen amiatibia yen kunudifo onyankopon enhyiram se de biara yen mu yesan addition next week de so enkrono ade bebremo mumma yen kate ne na sister age hira so maye onyame pa ya da wase senesus wa church mama yen hu gidie mu akobna ni Joshua ni Caleb omu diwechi omu yen ya ope omu to omu hu mpan Zeradi assure some individual 100%. A funny from being boy. Not the bien whom the casa journey into Mindiso, yet me and yes so winning. Now, Baba fire call or stroke cane. Yet there was a papa I was yesterday. Amen. Amen.